for your mamma kwa bade mo Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na waje so ede amame se yesane no badwemba ekwan so sede mpanyimfo kan sabia groto yesukra yejan ehim na fo be se miensa enie echi ana esase a efina no fiada na ede ebesi na wahini ba edusi poku atempemini kumase chidom hene amamre ne amane esefata no no na kwankwaja somo ayedoti ye no yoti okru bi okrawe no obrawe ngoma so nananoma de hye abrempon kuni ne aninti ene ayotworo wo mo nananoma yema ehwe no ma ya amamre ne amane esefata na yeja akra kwan kra na wakwa akra enne dei ayeda etwato se de ye nyina yenim no eno nhyehyeye amamre ne amane ene ye de ahyeso no sabia kroto se ka se obi aye wanyene ba edusipoku atempemini kumase chidomina na onye nipa keto wa asante man ene ne ntam hanoma oba Asanteman hanoma ono na amamre ne amane emu no esefata se anya hwe no de oti okuru wi okrawe ne brawe ngoma so osumi bia obekọ ni fie fua na okọ akosra no wayo wanyene ba nani ekunu yie pa etiane amamre ne amane esefata nyina no ye di begu kwam na so obete no atene mroso atinjiremu yie dia na Nyansapo kasamfonyi so ebra ye wa twen ye mu ne atwen se krowra Asanteman Otumfuo oseju to mienu Dr. Raise the Power to obeba na amamre ne amane esefata no wabe no one ne ba edi nkra no aha ana make am for the amount se mafidie ni na tie na hwe se won subscribe ya wadar mani de ni abrase mu no aye ne saa edi amae esansa wode won sabeka abrewa na ha ene ebe mo ate adam nko asem yanka ho ken ho na yenwuram na afei ensem no ne ni aka ene mu nkyeremu bia abra ye twen krowura no ye fa ni nyina enwugo emfa emamu abuja frem mo nyina kwa Nyansapo so nie ohene ba edusipoku atempemini kumase jidom hene ni doti yase ena ewe ni prempre de sa ohwe a ohene be cha panyini ani nua ene atempemini preko panua fo miensa ohene be hia hene ka ho woni ablanyase won no modikan ya wo mu ekoyi na ewo se won mko no mo de ani die ni ebu esefata na ode komani nua ya etwa to kra aha ba bia ye gina yi dodo na kan se kumase adum nanso aha die eye ba bia ye friend se akyemade no abakwasem kakra we mu ekyirem a eye bia ya asabia kronto wohene ene ne matenase na okire won mu ade we die se aha ye akyemade akyempimhini ni fie eno no emawre mfi se otosuduminu akyempimhini a won maba e wa Asanteman no wono ena otosuduminu a sesei wofra ne ntuma mutintim a ene ye doti yie no na ye de amamo da bia meka se Nyansapo ne nkyiremu ni nyina obetie nkofo betumrika na omde abeto yo enso nya abotre na utie Nyansapo a utie mu na mu abakwasem ene afutusem a ewu nyina medical su dia de amount se wotoso du bienu ene ne wofra ne ntuma tintimi ohene ba sambe mpanyini woni odi ka baaye ohene ba owusu afrie ohene ba osaikofo ohene ba edusai kra ohene ba owusu kokko ohene ba kofi subri ohene ba kwasi adabo ohene ba osaitutu ohene ba kwakudua afei ohene ba owusu afrie ana de otoso du ba kono eye ohene ba boache dakwa wei aya ahene nananom hene wona hu ni sesie ya wodi nyanya egu ni komu ahene nananom nyina wonom hene no nana mensa bunsu no ye oti okru wi okrawe ne obrawe mu so puso Otumfuo setutu eba ye ene obebo saa akonya no nti ahene nananom nyina wonom hene eni oyo panni bi asabia kroto obona adwen kire na adwen ni aipa ewo Ghana ensema wodu nyina emu yese wanto anche wahene ba mensa bunsu obeche na adwen di ama ono so na ekoyi amamene ne amane mu no ebra wahene ba edusipoku dane to ye no wono enana otie kire a wo hwe eye ntutuye abre ni abre nyina enne eye bi twa program esase na anu fia da de besi nyina no ewo mu se na pom din sisi ye bie nenso ose ye digya wane ye dia so enti ahene na hene mensa bunsu onyi nani emfahita nihiya amamene ne amanye nyina no oyo seliyese efata won mu edi nyenya aguo mu ko mu ne asante fraga aguo mu ko nyina aye ahene nana feku mu nyina wo mu ka feku ahene nana no nyina ahene ena emia wabe enti mabobo akyempemhene maako dubaako a aba no ena sesei akyempemhene wahene ba edusipoku ana nkoto so du mienu wono so afira ne ntuma wotintin
so why ena oba be fatri no na wato de ato aso eno de de bi asem Nyansapo ene be chim yento aso na yemfa emmamo abusia enya asem ketra pra abahin ma omayu muti Kenya se afi kokofu man hima ono nko anu ohima ye bondi se osaberima mo abayi wonmu nyina ena wonmu ato santena wonmu ebeyi ye ka santene ye ko santene ma hode a ese wontimi nka abra bebo saa ena nanom baanu amabu omudi woyomo ato enchen e wo no mo medical mo hu ahene nananom a wonmu aba na se achempemi na wo maba e ma remfi se oye eye achempemi na ukuro ya na feku efense chidom oye omu fekutire enti ene chidom fo ni nyina wonum beba ha no ma be ya amamre ni amane ye sefata ene ni nwuramu na yenhwe abra na ngusu ebe ya ye wo se didi ntudwa na ebenya na ye betudwa emum yemfa abakwasem kakra ene yewura ene wodafom yi ni wonsem kakra ekura ye no emfa ngugu ho no maako emfa emamo sende medical kanu wahine ba achempemi ne papa ene Otumfuo opoku ware emare fi Otumfuo opoku ware otoso mienu a ne papa eye opoku a ofrija ache enu nti se mutie opemso tenase a ne mmen a ye hyen wonachi no ene enkwadwomfo no wonom bi omoka wose wan ne benya se opoku tenti ofrija ache eba ene ene wo enti yewura achempemi ne nana efrija ache ache se onye di paketo na wo de abakwasem na amambehu weinum eye amanyofo a wonom so do omani akire mu franketunia be de eche de me pipi amani ko Dr. Matthew Pogu Prempe yewura Henry Kwabena Kokofu wono so ena odi kan no ena sana napo eto so wanza na wakomu posi ni na ho no ene MPP fo no wonom abapa JFK ha Justin Fimpo Kobia hwefo panyini wono opepa na nim sesia no wono eno no ene wo maba yemu chema wuntumi no nyina ewa ha we ye Collins team enga ne mensia south na se bepeni wono ena odikanya wo moto atene a wo moko na afi amamele ni amane kwa so no wo mako na wo makochia e wo hono a enye ase to a e wo hono keda so a e wo achempemi ni idoti bi na sia ene Appiah edwa yanko ye nimwe medical chew ne nana macho ne papa na yanko se uba yewura achempemi na wo na fiapem ahanko aduanan fu na eyekuto ni ma bosu ni de to so etumienu ena owo no ena ewo no Victoria nana Appiah fu ena afi eje ewo no ye berima kwagu edisei aka Nana Matthew Opoku ono ena onyini ya obeye Opoku ware a wotoso ni a obefa Asantene akunya no etiye eno no obai afiapem ahankron adiosunum esi afiapem ahankron adiokronkron asana oko ama yewura prepare the otuku bi okrawia ne brawia ngma so omzo Otumfuo se tutu ebefa nitu na yenkwe yewura wowo no ne edi on de to no pa no ena mebebode achemi nana osei tutu enu ne di on de ma achempemi na agonyadie ebeda ho nti ena obeye ohene ba edisi poku achempemi no ejinidi ankasa ene nana osei tutu yenkwe yanim na yemfama mwen enu achi no wei aye emma no emma no se won mo di kente abo won muti yenya aban ne bu won mu komu me kire wohene ba edisi poku ne ma ena wo mo ko mo kwache afi ba bia ye gina yi medika aka se aha ya atlemade nanso ye wa aduma anesa
nti ene na se adum hene a wono na asase ye ne dia no e wo so no so de ani die ne ebu se fata e de ba nti beka sa ha de asase wura ono na nso no o wura a wo hwe so de ama ni wura enne Otumfuo ono no de nani achema wo be Mamu refisa wahene abisi poku achampemene wona yechi dom hene eti agoba ne seya ne wo se chi dom fakuo ni nyina omo beka ho na omo baboa e ma ne ye fe e no pepepe ade ye wo se akosi chi dom fakuo ni nyina ade wo ma yo mutia wo mo aba dwabo no asem and my yam and I have fed. Oh, my yam and I have come. And Nyansapo Tv. And oh, my Yomutia. One more bed job on us. And then Nyansapo Tv. Sabe a perform here. Otumfuo. Nana Oseko fee. And I initia. A pen on also. Ababedra and Appiah. Yama Kwaba. Yeah. No. And I my man won't go in come on. Normally two jar. Sir, one more I to know for Kuno. Or mamma. And I you won't see. Almost so bad job on no asin. And that's you. I feel no more bank a crank a crack. Now, almost about that. And Nyansapo Tv. I was had it. Wow. Abusia yanko ye nimai wahene ba hia hene wahene ba ne di ehihia no oma mu refisa ono na okọ abrimu okon ebra abrimu obesi asante achi na odi asante agapade akọ ye no na ye wahene ba hia hene ana waje ku ne sine na so na woti abrimu o na ono de kokon koten na waje asante agapade asante yire no Asante diaba, asante prepare diaba. What is in the so what they buy? Why never here no? Sabia Grotto. Why you in a band we are pa? Oba Asanteman. Oh no, at a minute. Obunya and your four. Asanteman Tv. It's a day. Sebu Mohanma. Let's be afraid. I don't know. Nana, Yamu Baba.
abusia kwani ene wadi kai waba be choma okono wosu ye abrankasi nyamia ni Otumfuo awofa Nyansapo to abra wale tintin kama abrankasi nyamia ni nana piao nana na aba no asana wale ba hia hene wono so ato so ewo hodmo a Nyansapo to ene Appiah ebeja ewo hase abusiafo ebre no enya rietu afei ena ni ntini atwotwore wo so mo sefata won mo ba sorry achame yine dikan ya na sa achame pome egurani ya na se na nanoma srafo ahonfe se yade anko da intensive care unity achame poma edekura no sabi abo kwakwa do bia wonware nsuom muru nsuom ese da bia no ho fefefe asrafo no se de ne wonya fekura na tikode se obi anim ya na asafo boache achemfo ageman bosu wono ana wayiniti a wo pay na waba betena ase ama enne wayine ba adusupoku achempemene chidomini kumasi chidomini na kwankwaja som.die no ya ne fefefe na Appiah na asifom ani bile soja kabo se na nani abriye ba a enye asem keto ho ifida na nase adikosi ne soro aya amamre amane na edi ahemfre yade ka chame poma no wasam edi akyerɛ na nanoma srafo ma chance de eye abo kwakwa de bi ana fe asno wa wo mu nyina mo fe yie kwakwa do bia wo buru nsuo dware nsuo so da bia wo fate adwanse ntoburo wono ene wo yini ti a wo ba yie achamfo asafo boache ageman bonsu nana no biao nana na esitata ya wo ba edwomu no ene Appiah bedwa de abekoso wa ha bia wo se wote na atimu nkyeremu bia no akomi no yade nyina atepa pro abra owura aba na wababa betrase anuti maka abedi akyerɛw sɛ wo data no mensa no afa nkwankwa de edi kwa sɛ wo hwɛ sɛ ye wei amamre ne amane te a ane ne Nyansapo kasa mfonyini ana me kamfo na me de ama obomoden na subscribe na share na like sɛ wo onye ya yane sa afa mayeye ananuma srafo wo mu free dudu obuo asrade hye busia na wo fe adware yeye nananum ana asijoma wonu aba no wo hwe yewura asafo boache achemfo ageman bonsu nana enne Nyansapo kra nana ahri watie sifo hey awoba edwom nana fade na bi kyeremu no etacha wo free form wo kwa ni kapo egu ne nsa kokowom tuntumwom abamuru wom ninda edia semfre na botre no aye amamre ne amane a sabe aye semia ana etwa na ho asia ya de ba anye asempetwa obredi edi ni nchai a wo mo hwe sade be bia na bokko anwa ana wu eti sade yemono sababa ana ekoso nananu ana ato santene a won mo ebe show last respect sade e kanu no na omodi ama won ene ba adusi boku achempemini aba bibi akoso eti ane Appiah ebeja na wahanu na wusa tatre hene tatre otisika so tatre hene ada yiti no na na tatre ne bia na na ada yiti a na na ebeja bona sino otisika kokoso tatre hene no na na akwaba enya na sebre osebosu wono Appiah yiti a wo bai enya ye nimsa say Asanteman na trust bia ani de Otumfuo ke do prawie ani o prawie so Otumfuo say to do one ma na sebro sebonsu wono no tra kodwam na oreche ani ma santeni eti abrabia santeni bia ebe fra na timatintim no na point na wo sa time no wono oreche akofim sanye ba beto yie na obayi odiadeni na sebro sebonsu ono na wi sikaja everyone ma na konya aya tete akonya ano ana edi ho sabia konto amai na wa Asanteman tamno onya ni pagato ewo na sebra na yi ti a aba no na ntebra bra
That's a bro. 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 Yeah. Nana, Anna, Initia. Oh, Bado. Era, Abru Jofu. Papa Kotochi. A boy, Yakumana, no. Papa Kotochi. A boy, Yakumana, no. I am young for a day. What is coming to the Tata? Nana, Apapa. Eti abusia afei ana dasebre osebo suwababa bepia watejeta akonwa so kakra edede ko na wakwa akope baabi atena ahome kakra papo kontonti ebo ye kuma na no afei na ababa bedru na yama akwaba ana Appiah ebecha esansa amayene anintini ajotoro amayema anintini ajotoro abrempon Dikrofo, one minute, Abacao, and Omaba, Amana, Fed, Sadia, Hunia, Nasabra, Atana, and a water. Absia, Sadia, Yadia, Atumon, and Appiah Beja. I am Mamrani, Amania, and Kwana, Ebechagu, our Hase, Mo, and Maya, after Fafway, our almost so Sukuku, now one more body are buying, and a day Abocashe. Na esisi so a na ese enya sam ketwa ewa ha enne kra ma ye mon komo kakra na ye de awurai entwe komo no nte ne ma ba kumienu bi ase ewa ha sei eti na ye nya fifia na mo da roma ma ye hu ade na ekosu sesei osabari ma de braje sa kwa mahino tosu mienu asantira ni chidom hene no ye ba kumase ne ya besuma ye fiewura na ye wo hene ba ana ya so hene ba ku adroso ye dia di kuku na noa enti oye ye fiewura nti no wo sabari ma de braje se kuku a wode kwa modue di na waso adro di ama no ana ye ko no wo bi yare a enya ni je wona ya soma mo no ya kan mo no tum se obi mfa nkomo nkohia wo mo na omo nche enu nti no e ba sa na e ko bepre enu nti na ne kuku eso no ya de ya go na se aya mamra ani amane kwa so amamra ni amane kwa so no wo sabari ma de braje se kwa mahene ni wura ni fiewura e de ye ohene ba enu to kwa do so de a wo be hye na ne wonyam na adro na ya no no ono ade ni kukuo e de ama okonfo amana no ade aso ne ya wow awusia etremu e wo ho ano no eti so kukuo a aso amaya akofoi na wo mode body abai ade ade abokashia na esa asechira adu owura yi ode abai wa ha a wo sabai bankasa ene iduba die ntitru bi enso ne sai ene de ni papa ene kwa dozi sanzo obi afia wura bia ya wo papa etene papa ene kwa dozi sanzo ne papa ni mpon prekope jana mamre ni besu de wo hwa asase na wo hu sai ya de kono no nana akasa idini na sabo mai ya da se papa na me ka usa ende tumada ye dino ayo sabari ma dabraje sa kwa mahene enne ifiera eno tina wo amamla do e kira amane ani amane ya da se pa eti ana Appiah ebejo ho afa kasa no here aso di akira wo ba eti ya twipiri wo here na afa ye mfa wo here ya fa ka ho osabari ma no sabe ye di ka atia no ese eyedinua ni pon naja asabai ana eda fom yi na se wo kodro so dia ana na obeye nro asre nro ade aja no kwai etina kukuo aso emaya na omuti animo no ana pra die na minie kafra die na minie
ọtọsụ omienu sampa mahini ẹna wọnyi ne ti a ọba no nana sampa jafra ọtọsụ mienu abebi onu no ọkụfoɔ owukodufoɔ oniademfoɔ wɔno ɛna wọnyi ne ti a ọba yi nana pia ɛnɛ Appiah bɛda esasa amahini a ne kɔɔkyi ba pɛma wɔn mo som sikadwa nyinaa ɛnɛ wɔn mo nyinaa de wɔn ani kyɛm nana sampa mahini no sampa jafra a wɔtɔ so emienu nana ana yi ne ti a wɔbɛ dwa no mu a ɛnɛ Appiah bɛda amahima abrempɔn ɛnintiri ɛtɔtɔwuro wɔn mo nyinaa da ɛna wɔn ani kyɛm a wɔn abɛka wɔn mu wura ho na wɔn ayɛ dɔte yie no amena yɛ fɛ nana yɛ mo akɔ aba abusia yɛ mo akɔ aba na yɛ mfa mo mmra fie bere mahini ɛno no ɔbrempɔn prɔfɛsa kyɛw apɔnsa fie bere mahini okodufoɔ ɔbɛma tenten krafo ɔsowɔ baitrɛ fie bere bɛma ɔkofoɔ okodufoɔ a wɔto agya fɛgya mmɛgya akɔkyere nana na ayi ne ti no wɔda ne onyam ɛfiri fie bere abɛda Asanteman mu baako pɛ ɛne Asanteman ayɛfoɔ pɛ prɔfɛsa ɔbrempɔn ɔkyam apɔnsa a wɔtɔ so mmienu Ghana Telecom University vice chancellor ɛno no ɔbɛmfo bɔ okonyini anapia yɛmo akɔ aba awudafo fie bere mahini umpo fie bere mahini wɔn no ayi ne ti a wɔba no ɔbrempɔn prɔfɛsa kyɛm apɔnsa ɔtɔ so mmienu nana wɔn owukodufoɔ bɛrima tɛntɛngramu ɔwɔso ɔdɔtɔ wɔn so akorokariɛ wɔn no ayi ne ti na wɔba no no Ghana Telecom University wɔsan yɛ vice chancellor ayɛmfa wɔn no sua deɛ kɔ akyire wɔn agye ɔbɛnfo mu okunyina bɔdii no prɔfɛsa ɔbrempɔn ɔkyɛm apɔnsa ɔtɔ so mmienu bia nana abusuafoɔ ɛdeɛ na piesie ɛna ɛyi ne ti no Asanteman bonkum yi na ɛyi ne ti no ɛdeɛ na wɔtwe abrade nananom a wɔn di gya ɛbaayɛ nananom a wɔn ti ne yɛtumi so gya nya biribi die nana ɔkye kusi ntrama a wɔtɔ so mmienu ɛsomi nya mahini nana na ɛyi ne ti a wɔtutu taataa ba no bia nana ɛdeɛ na biesie ɛdeɛ na epiesie nananom ɛdeɛ na fɔ wɔn di gya baayɛ nana ɔkye kusi ntrama ɛdeɛ na piesie ɛna ɛyi ne ti a wɔba no nana yɛ mo akɔ aba ɛsomi nya mahini Asanteman bonkum yi ne wɔno ɛna wɔyi ne ti a wɔba no ɛde yɛde kaka kyerɛ mo sɛ Appiah bɛdwa ɛne nti ne ɛtɔtɔ wuro abrempɔn ne akonyini amahene ɛne amahema wɔn mu nyinaa ɛde wɔn mo nyam ɛfɛn na ɛsomi nya mahene ɛdeɛ na piesie atwea brade nananom wɔn aba abɛdu nana ɔkyere kusi nkyɛnma nana yɛmo akɔ aba Asanteman so wotumi nka Asanteman anka Asante abakwasɛm a wobɛyi asumi nya adeɛ afiri mu ɛhɔ deɛ wɔ Asanteman so ɛwɔ no ɛhɔ deɛ bi sisa nananom asantefoɔ wɔn pie firi yɛ ebesi da yɛwɔ yaawɔ na esi hɔ no hɔ a yɛdi adanseɛ ɛwɔ kɔyɛ no ayɛkɔyɛ a yɛmfa sɛ kanka yɛmfa sɛ kan no nana ɔkye kusi ntiamoa ɛdeɛ na piesie wɔtwerɛ brade abɛbɛdeɛ nafoɔ ɛdeɛ na piesie na aba no nana yɛmo akɔ aba abusuafoɔ nananom gu sɛ wɔnom ba wɔyɛ nana amoaman ana afei yɛ nana afei yi ase na afei yi ase bɛkɔsɛm deɛ yɛka se yɛka adeɛ bɛkyea ma adeɛ asa nana amoaman yene wɔne ne nua afei yi ase yene ɛne wɔn ayi wɔn mu ti a wɔnom ba no afei yi ase ne yɛkyerɛ nsaban nafu ɛtɔ so nsia aboaboa ntamoɔ ɛne dɛnkyerɛ ɛkyerɛ yam soɔ
Namuku na Frensia, Satamna Asanteman Tetra by oh Fayase. I want to Tim Jacarian over to us some Asanteman. I think Tim Jacari, your challenge here, oh Fayase. Sasantin and Japon point. Ama Apollo Santa. Ama Santini no Fris and Santama. And the other Nasia, Ababa Fayase. I want to let's say, one of the bad papa. I don't know. I'm your one Santamai, Sadia Fayase, Anna Appiah, Aina, Wainitia, and I am a winner, Ababa, what you bro. Ana Appiah, Trade, Guinea, and the woman. I don't want to know. I'm a touch. Betty, I don't know. I know some Cotra. Conte Facuno, Wama Anna, Wama you, Mutia, Wama money at Tema Mobile. Trade, and Appiah, Kwanguma, woman, I can and nay, one of my Mamma Safatano, or Mother Johnny Yopo, our Hanma Anya Asam Petra, and then the Kakata Appiah, Ebenezer, our Hanamo, and I don't know one of bed yet, and not your two Korean, no Korean, no brother, Maso, of him so to force to Nankasa, and so Ababa Bedru, Nafe, a Mamma Safata, the chapter was over the Bandianti, now Obayano. No abusia engineer no kontre feku aye kana fei ankasa ena feku hini fekutre yewra bantema hini wono so ayiniti ewo ehono ma enye asemketra pra ene yaka chama se sebie grotto enye adeketwa enye ne ha tie ninti ne yetwura ye ni momu nyina wa Asanteman mu omusum sikadwane de obi abeyinti na won ma pinti nyanwanwa se ene fie braba sampa ba wonu nyina wonu ababedura odi ani die ne ebu esefatemba fekutre bantema hene bafo owusu amankwatia wono ena waduru edwum a wo bayi na ye ka bantema hene die na nkakane no so wo kokko a eche ni ye eye moma woso chewo se de ka nka wo bententeme a ye bo edidi na chi no wo ye kumase eye akon fekutre a wodi animu anya asem ketwa ono no okwache Asantehene a ye pa no ho anza na watinya kwache Asantehene ye pa no ho ana me nkyerese ne ho da so na emom no okwa ha ne ntoma firi ne meti ne ye de bonu mu woyi ne che no woyi na pretwia ne woyi ne tuo di atonchen ansa na wanya kwan akwache ade otu okuruwi wokrare ene brare mu maso abakwasem kiremu a ansa na obenya sa abodi kura no oyi obi oyo okufo ne hu pa okokon kotwa wo himpo biti na eno no sa akyem na nka opinso tena se a na otena ne nsa enifa so na abakwasem kiremu a sa kunu ne hu pa tibra bantema kontrefe kotimi koye na oda asafona no ekotwa ne ti de be kire Asantehene no ne hu ye hu ye na ma efiri ho no sesa ne tena bia se enipa ote sa ande hu woku pa nti ene wontena opinso anim ntenten so se ne be opinso te wa obehu ne kon ne sadom no obehu nanim nti ne firi we ene otena nanim no adamma sen ne nana eno no so ayini ti a wode nani akire mu ewa ha no bia onana yama wakwaba
abusafo yana na feso mahine wamna akantai abebio wane feso mahima yana na afranewa amare bisa abakwasem no ono no ba obi ka tutuo wa Asanteman no eti abebio ono no asa akwa wabebio no jamna akantai a wotoso bienu ano otete fi sukro no wanu akwa wasa abebio ogodufo wanu wasa abebiem yana na jamna akantai ofeso mahine na Appiah one ne mayema afranewa oba bese wodi kai atutuo aba Asanteman womo adoba yu obutia womo ba afeye akodo yie yana na jamna akantai ofeso mahine no na Appiah Abjan and I say Nyansapo Tv say mo hwe chinia ebe ya adanse hine yenya nente say ye wrai ono obesi adanse manhine anemu a mamre ne amani mu no wode enu nyam ebe tachi tewadua tewutuam emani yi da bia ye ka nananom adaro mamu ye ni say anka ya na efe man ye boye nsentrofo ditru pa chinia no mutro mu seya say yem say akoye agona ena tepa ena mehu adanse nso saben su ubi saben akrofo mu nsu ubi mo amaka na ni de ni abrase mu ye bisa ama yan kanse ntofo ye ni beje pa utro kro ni din kra keke na wudi nka ho a eye na ye hu se oman hini we na ebe kro we hini na ebe ntina nanu minim se mo pa mutie Nyansapo nso monye na madaro mani die mu mfa mo bobo mu chiri yeni mu na emmoa ye nse ne ebe ya ebi ho ye bebisa wo mu di machini kra wo mu woma bomudin po di akire ti basa na emaye bre yedamase se enidie mate ase sa ade aman enti yenko yanim owre yi nana osei tutu edin edima no na oye na dwen se enya de obefa din bia ye blof din bia de aka ho edin na twidi na edima no na no ano obefa enti wobo ne so e wan kan safo no mu ene ade a ena wo sha ase a odi ni djuma e wo honom na yenre ne mofra sese de osi sha ase na ne ntitiye mu no ekoso a ene Roman Hill ena o sha ase kotena ya de ntitiye a ema ne no ankasa ne nana a ye friend se nana Appiah echa mansa ene ne nuaba a ne ye friend se nana amase wanya ko ne nuaba panyin no wo mu nyina afei Asanteman wo mu ye wo mafam de ese ne tie wo se de tete ba ditu ba bema ena wono bu ana enu achie no no ne nua panyin e friend se akosua ohene afrewo nana konadu ena na eye ne din ohene afrewo no eye tight se da no so afei nana akokra ja chipokuno no wo mu ne di mutintiman a wono eteti ane achempem hina woda ho isa atam nana osei tutu epoku eno no yedru ba bi na ye pese wonya ntetie yi sadi asantefo sabe wormo ye worma de hye no ye ma otimu nya odane ye nhye otatwu na nkoya ahenkan eno ntini ye ma ne pese hu abrabo na ni so ne sadi ye kontine ne nana eyi opoku tentin gyache ne ho ena okokotena kakra atam kra na light ni ho so okobo no mmode ekotena ho enyire ko animu ya nana ya asantoa ejoso man ema ena ebe ana ya asantoa de ye kase ye ka ene nkode wo school totofia nyina wo mu ni ya asantoa enti we nya afeni ye bechire mu bia oba akokko kama enu ate asi foma wode anidie ni ebu esefata ede ebre eba no enya asemketoa yento aso na yenko na sene esi eyeye no owre yi ehye ne nwomasuase komasi matadi school afia pem ankoro aduonum miensa gosi afia pem ankoro aduosia mienum woto aso ekwo prempe college afia pem ankoro aduosia baakun gosi afia apem ankoro aduosia enwotwemu na eno enmu no obeye
mema ni nyina wabi odano abedi etie assistant school prefect a wo prempe wa na enye asem ketwa wa na yi ni ti a obeyi a etire ado pri ewo kwe mampanyini John Ejekum Kofuo mampanyini John Ejekum Kofuo amada paba odi awuo mfinfinhia mpemienu edikosi mfinhia mpemienu ne nkunu mu ena obeye mampanyini a obepon ne da etosonson odi fira akunya so kra ewo Ghana ha ye dodo na edika no ene ma o ma wo mkwo free maternal care na nya asem ketwa ewu kroma no kra obabu adwuma bebre Kofuo emergency ene wo ho ene ne yeke ka hu nyina ye nto aso na ye nkoye ni yera John Ejekum Kofuo ono onyamfo papa bi o wa ha sa enso ana Franketuni abedi eche Adema Dr. Alhaji Mahamoud Bawumia, the Vice President of the Republic of Ghana. Yera Matthew Opoku Prempo Nonyamfo Oha. Sansuna Trump for the NPP Amanyo Kono. JFK. Yera Anso Awa Happy. And Intinia Jojo Ro Yera Collins in Tim. And also Awa Hanomo and Kane Mensias out. Nasebe Jani. Waha. Sansuna Yani Ankasa Miankasa. Me Papa Madiena. Yera Henry Kwabna Kofu. One also our happy. I won't win ya manofo a one would woman monyam at the abatatre I want my awasra and ya asam ketwa abusia hemai no nana we are fe apple someone sa ono eno no nana no ade ba kwa nana so de dam so e wona fom nyina ene nasa ne nana be cheki no kakra na ade adu ani bre ye hwe ye bre ne nkrabia na be kire Tinana ena wadru eye simpie no so a wochia amanyofo a wono ewo ho no ye nto ahwe na ye nkoyenim obeye senior anasa assistant senior prefect ASP ewo Prempeh College enumu no woto aso eko University of Ghana Legon Appiah pemankro aduosia nwotwe kosi Appiah pemankro aduoson emiensemu enumu no graduate ewie efiri mu ebai ekoye emra LLB degree Appiah pemankro Edioson eba kunumu barrister ena obabeyeye a o qualify ya ofima na nya asem ketwa afei ena his excellency the vice president of the Republic of Ghana Dr. Alhaji Mahamoud Bawumia it is possible kanu ababedru yegidi se worumu nyina atimu a worumu besi maako womo kumasi ande ohudi ka yumti abubu mudi bi ache dada afei na Dr. Alhaji Mahamoud Bawumia wa Asanteman tam de nso no nto abom enu guso abobo ase Ghana for beti na se yititi technology no ye friend say industrialization any abe for kwan ya digitalization eno na me pay ya menyen chema wuntumi ena odikan no Asanteman tem dumtani eno no Matthew Opoku Prempeh etoso yehu yewra ya osafo mafo senior prefect ministers nyina bona say otua won manu a odi anu a won nyina ena esisi a wo mokono de ani di eko akoma de ani di esano yenkwe obeye barrister Appiah pem na eye kita won sabosome no Appiah pem ankono aduoson emiensa no mu enu achi wa ma ne ngomesua ampem hwa oto aso eko denim ewo Lincoln University Oxford ewo US na enye asem ketwa we Dr. Alhaji Mahamoud Bawumia afei na wasi forma ye wo se o ahye ne batakari tuntum enya asem ketwa woko enti won mo kwedie eso be wa kwotena se bre se mfatam no o makọ akọchia de otiku yo krawe ene brawe maso na won mo chiachia edwane mu ye nto so na ye nko yenima afei theft University's Fletcher School of Law e won so okọ ni diploma wo Boston Massachusetts ni nyina wo American memu na wokoya ama akunyi ni anintini bi te se Henry Kissinger American diplomat a political scientist wono mu nyina ye adwuma United States of America Secretary of State Appiah pemankro aduoson miensa no mu edikosi Appiah pemankro aduoson sun no mu National Security Advisor Appiah pemankro aduosiankro edikosi Appiah pemankro aduoson enum no mu na we know a United States President State of Richard Nixon and Gerald Ford wono mu nyina
eti opanyini wo mo no wo etu anamo ko school ni ade no ena fom kra ne wada ne ato osa no etire ne niam egu ne tirima wode kwahye fom no asase di ade ampa na yenkwe ne degree of masters of arts eno ye international relations afe apema ankora bioso en9 no mu afe masters of arts in law and diplomacy eno so ya afe apema ankoro aduokono afe apema ankoro abioso enum no eno amu doctorate degree PhD ewo ayombo bobosumi no afi apema ankro aduoso ensun mu na yede ema na anya asenketwa afi yera adokofo no ena wote adokofo ena etiwe amanyofo mobaye kofo no bawumia ene omo mapenya omo ena yedi ka bomudi edi ama modada hu omo no orei eto aso ko anim pa ayom mobo afi apema ankro aduoso ensun mu Emma na enye asemketwa the Organization of African Union in main kabomunku no coordinating foreign policies in Africa afiapuma ankro bisia Nyansan bisia afiapuma ankro bisia adioso ensia no a enya asemketwa pra ima no kwa ma no odu kwan bebre mem hade afiapuma ankro adioso enso no the Shasia Ghana Ministry of Foreign Affairs no na enye asemketwa with highly respected Ambassador Ahmed Hassan a FedEx officer ewo Organization of African Union mankabom pese na dika aka no to akwan bebre ni nyina mankabom ku awodu hye bia na wo boko bukodi we Dr. Kwaku Oten adonko papa no angel group of companies no onu shem the radio as a sama ye free every person for na wodua itimi edron no dominate a wo ba no abechi Dr. Kwaku Oten eno no yenko yenim na yemfa yire ya bakwasem bo ndawo ya bakwasem no entutu ga e kase ye ka ade bechi pa afei Council of Ministers and Assembly Heads of State and Government in Libreville Gabon no afei apem ahankono eduoson enso no wadru fe no wochia na panyi dada jo no jikum kufo ene Dr. Mahmoud Bawumia Matthew opoku prempem nyina ewo ehonma enye asempeso we chada the new force wono ne yemu sene frank fufuo ena the new force ne boma obi ayese obi hyenkatani mu adamu no wono na adu dwomu a woche na kwami bedi akono no ne de ni siuta ehye ne de woche navy captain ena de se wabe ye asia tuntum ena ensonso yellow akoko sade bububu ne cheche no so se tuntum ese emfantifo ma no wo dress a wo chebi na mu bitu mu ti no ena sika kokko enso abububu mu a nikiki no sika kokko ena tuntum ena na mu eje ene no oba ne se agudie asantini ba a onye tuntum ena afi agudie ahya asati so ma yenya ne ntimpo se na se nimpo ena dafo enti na je se ehie die eboniko todwuma anisa tada akwa abai yeto aso na yedi amamo maka Libreville eno no opanyini enye asemketo akwa afi Liberia afi apem mamfe Sudan de nemransa Sudan wonom kropon Khartoum mu afi apem ankro eduoso nwotwe mu afi Moldova Liberia afi apem ankro eduoso enkro mu ni nyina wadi djuma ewo ho pen obeye secretary to Ghana delegation ewo ho no mu afeye no ni djumadie mu no ebibimanka bomkuo no woto aso liberation committee meeting ewo Dar es Salaam Tanzania afi apem ankro eduoso nwotwe ni mu afi Mozambique wonde ni kire mu na obubuo bosumi dikosi bronya bosumi afi apem ankro eduoso nso ni mu ene mu de wotu kwa pa Ghana technical team na oka ho afi Ghana delegation to Zimbabwe independence almost celebration Harare and also na oka ho April for iso busumi na afi apem ankono edo wotwe ni mu a na enye asemketo ho where Council of Ministers and Assembly Heads of State and Government Freetown Selerium afi apem ankono edo wotwe ni mu ni nyina okoye adwuma na ye opepon busumi afi apem ankono edo wotwe ba akunu mu a eno foundation for research and international studies one more nchiamudi course so no matter this advanced course on international relations ni nyina na enya asem ketwa chida na da so enem dwoma
wɔne ne dɔm ɔmo kɔ no tie gu so aba betena se a enye asem ketwa se de mesi kyire mu kyerɛ no hu na hofa ɛna wɔde te hɔ no mu no yɛnkɔ yɛnim ɛhwɛ University of Florence ɛwɔ Italy ɛno ɛyɛ general bosomi na afia pema ankora bi wɔtwe ɛba akonu ɔpanyine ɛto aso hwan ɛna ɛbɛyi tepamahene nana edu sei atrewa ampem a ɔtɔso mienu nana edu sei atrewa ampem a ɔtɔso mienu tepamahene ɛna ɛbɛyi kamitini abo apina kembisa ne sɛ ne de yɛde nana wahyɛ tuntum sanse ya na won de dwabo bi ase bia ya na fufu stremu bi wo ho ebe yese brebe ko ba makwan na nso se de ani bra ba de ye nya na brebe se bia mu ni nya na e obi sasa nanso ni kiri ya ne de ensesan fufu na e na kyese ehye no ewo ehonom mo yento aso makase owura no wa bebɔ bra papa enwumesuam ni bibia mu a enye asem ketwa afei confidential report from the university Omosan course director Professor Alberto Truprisini Ekan asema okan was I would go so far in fact to say that Dr. Opoku was the best on the course. There's a course one ekwa ye ewo University of Florence ewo Italy Professor Alberto Truprisini no trade wo de atudwa say no or your best one na no ya de pa ajes obetimi de nsasi ne bo na waka osanabu sunu na fia pema ankona de wotwe ba akono mu Dr. Osei Tutupoku me kire achempem odawo yi o fiyase na okonya ne ho kani owura yere Augustina Poku abusia dwabe mahini ena wayiniti a wobayi ese Council of State abidwekuo no jomtani onye nipa ketwa badi ade aburu mfinsia aduonum enan afei osaberema amwa bayi no wokokokufu a ono ena yokokofu manhema no de ni din no memedi ne kan osaberema amwa bayi woni Kenya ase hima ena wo mu etiwe sabia kronto bomba si santehima na no okuradu no yi adom na nemu we eye offenso dwamana akenten abebio na no woni ne hima afrane wa abebio wonom ena wonom etewo fefefe afei yenkwai de otedwete akonya eso ewo honom ena afei bechem ena nana ya asanto a da sebere wo sebu nsu wuyi sikedwa efiri ho a akonya no ene so Silvester wono otedwete akonya so ti brepi asante hini bia befra ne ntima wotintim no mampon hina wo honom no ene hwe akire kopem se ombeyi obie ema obeba da sebere wo sebu nsu pia we eye esuminya nana ochikusi ntrama a otoso mienu abebio okufuno no Asanteman so enebesi ne nyina kwaye ne dawa ya wan da sisimu a abakosem chebe mu na asante epiefiri a ye baaye amahene na bayiye pa a obia baji na konya tepa amahene no ena wama ne nsaso nana piao omunyina aba abetena se die ne ebu esefata e de ebema we ye sekwa mahene no eneyi won wose ni wura wura duro dia ene ne odi kukuo awodo beba no aba hyednu ni bi gomu no odi ama no no aba muhu se maaywa na kukuo be se be num edi animu a ono no eno no enye asem ketra kra ene won ma baba wo ho no ma we adanse mahene ye robesi na nemu ena oni na tankunya etiwe ntotroso ntotroso na piao won nyina ede won nyam ede abanti eguso ye kwa anim no na ane owura no wasem no eguso ede to fie pri mahene no obrempon Professor Chem Amponsa Abibio ono ne tankunya no bant mahene na onsu amankwa etia a otosu ensia eno no kumase kontrefre kutre osahene no ena waba abetna se ewo ho no wenso eye nananom trede ena afeyi wangoma
Said ne kwanguma on be no na itude ompon omka kontie fe kutie no ti mamma ne nyamwanwa se ituda omo ekon ho ewo ho we eye abontem ye di kan kan kyeremo okokase esi ya asante ne denkyira no abontem hene wono ene omo ko ne kese a asafo boache ageman bonsu ono eno no adum hene no enye asempeto akomu hene omfa nkyeme akomu hene no obekumase a we eye tano suo tano konfoba okom no ono oba Asanteman man mu a suo no mu ba ko a sabe Santeman Asanteman fa ni agro ene asuo tano itumi no so yie pa ewo ehono enti asuo tano konfo ena eba no Santeman mu ha asuo na sabe Santeman ne Santeman fa ni agro no ba ko no e konfo no wayi ni ti na ne nim senka eyetepa aguna edu ba bia nanka sumankura wom mu ye fufu nanso enei no owura ya ye fufu anase maami a wono ekomasuo tami wa ye fufu ene ebetwe pere no ye nnedi enkomo nya cheche mu kakra na etifo ehunti Nyansapo nkwa na abenyane yenim se wopie de enche na ye radio tukuru yo krawe ne obrawe nwma so wo basan se wo prekwam anya hwedie ni no ye betwe pere wo mu ye no omadi nkomo no wache mu eyi ewo Womugusu de yenko yanim kakra medical kan se obehia no kani owuraye Augustine Apoku ema one ne eyayefo chenchenche ewo St Peter's Cathedral Basilica Roman Hill na enye asem keso akra one ne wo emma owura nana Edusi Poku ewura anase owura yiri Victoria Poku abrakwa Dr. owura yiri Peggy Poku amu akohene Gifty Opoku Eduse wano de wanya nda bi ko nyame mfa ne kra AC se mo hu sikadwa adoma bobbo ho no firi ho no ma se we nso ne akonya me hu a ebi bobbo ho sa we na doma no ye be se baasa bo ha na ba ko bo mfifi e be tue premier agi mu nchi no okomfo na nkasa ne hye mfifi na wa ye fufu no enti ye nto aso na ye nko yenim ana afei eba oni owura ye Augustine Opoku ewe edu twato ene owura nana osai Kufuo Poku wenum ne ma nyame di sra achempemhene ene owura ye Augustine Poku eho yenko yanim na yento aso emfa emmam na ni nyina mu no nana bo acheda kwa wotoso mienu na oye nana prempo di kan Santehene ne ba 16th April ofrisi obosom de to so afia pema hankono eduokuru mienu no Dr. Osei Poku enya akwanya ebra wono firi ho na bo acheda kwa firi ho no wonya akwanya ema obeso ni tumu ebe faafna esuae se achempem ehene ewo kumasia na eno be ye Chidom division no wono mu fekutie ewa hanoma enye Absia na yese eno no ma memfa we ntwa to me sanse ye hu se kurawura eba e ma remfi se won de nti ye yu Otumfuo Poku are ye ne papa ankasa ono ena oso afne mu a osai ya ode ekire no kurawura ana ayi tia oba no ye otu kurawura yo krawe no obrawe ngma so opum so Otumfuo Seititu Asanteman wo he ana ebe amamre ene amane ye sefata etwato oba abaye na afei wode agya ne ba ekwan ewo honomo so re sante a ato tin eba na atese eye wo hene ba Edusi Poku achempemhene wono nti ene nei wo hene okuku akrakra na wo be oye wo hene ba ne hu hia no achempem no nkyiremu wo ho atese ode bo wo hene ho ban a so wo beto a ono na echem no ebesi ne bo no wode ewo ne papa din eno ne achempem no na unim sabia ko to amamre ene amanie mu no ono nko anu wo hene wo Santeman hanom a eyi Otumfuo asade sa anya hwe ne bosu bia okodi fie na okotia no wo bisa nse meba ho te sei empo anya acha apanyini ene enye wo hene behia hene amamre mu sa na tie
Asanteman ne esha etwagua eba ewo ho no aye se akono nika yie papa enne Appiah ebedwa ewo ahanoma enye asem ketra Nyansapo so nko a ena abenya no nti meso se ne die ni abrasie mu no ya no subscribe no wa share na wa like ene menyina etimi akoyi edi amasan se usra ye ho a na bia nu a ubenya sabie kroto nchiremu mu doseyi ne mu pisi apentam ebuhuni ntino bo ani edi akoto untie hwe ne du ahade e mo nchiremu anso afedi na wosuemu ade edi ato nyasem ketwa enti openso ena edi kaya wo basisia samre won abedru ne die aye se dru bia nka dem oyo hene no wa ama na afi na oba aka yebo di kure nyi sanse ye twen na no ono na waba abedru enti eno no mamemfa wo hene ba ensem na kakra bua igusu a wo hene ba die na yemfa emfamu emfa emmamo 5th October afi apema ankoro de wotwe mienu ena odene na ase asori Thanksgiving ehye so ewo cathedral St. Cyprian's ewo kumasi anoma ni nyina okoda ase se obetena akonya no so se achempem akonya na se watena so achepa enye asempetwa efri afe apem ahankoro de wotwe mienunum edi besi saamire enye adeketwa ena watena so a wodi edi no afe ye achempem ni ene nana adwo piadom nso ehyiae a wonware ye efiedie amamre ne amane kwa so a na enya asempetwa eno so ye bronya bosom da neto so aduonu nsia afi apem hankro ede wotwe en9 no emu ho wohene no wohene ena ayi ne ti no so na pakem na pakan no eye kojan eni tuntum ena esem afi wo hwe wohene faso na ne cheidie esem yankasa abusu menya ngu bi da echen no na mehu se ade ne ese kotoko ne meta bi ne tuetue mu ni ade na achi bi ebehwe ya ginchirimu afi ntumai de ese ehu bi pen a eno no na se de bubom we nso saa se de ena ebubo entoma no mu a efra na wode ti apakan ni mu ena afi ni komu ade no ayese hankra eye etwa no ho kanko bi ena de no komu tuntum pa na ene ohine nim enhyeda nya ni ka se de nim no sanse asem ya ena ato no ne ba ena eda fom amamere ene amaniemu ne ba ena eda fom santeni bia oba ene achempem ne ba ena eda fom ti edure ni bere nsoja kebehu se santeni nani esoja no enu aduane wo so ankebe yi problem ye fi ampese chi kotoko hene no ohine wode akoduro ene wode che na Asanteman sabia kroto wae so anachi aboa bia ni ho no mo aboa kotoko a wode ne meta ne tutuo no wode wo na atamfo enu nti de ne hu ye kroto amansan wosebo ene jatampo entimi eni ne ho agoro ewo wura mu kotoko hine ana da me fadie kafra kotoko hine ena nkakra yede no eba no eyedan a amamre mu ene amane ese fata ai wo rebesen edu satime edu ani bre nti bese na ewo nanum na owie no mu se odi ade bi a na otibi ade aguma eye bese na yewura yewie bese wotro bese no ade aduro no ni ade ni enyan wayne kafra nyankwada eno no yede ne kwa nkakra ekomusi ebe mami nkowie wohene ba eho asem ye abra ne papa ebe na yemfa nkusi eno nti one nana adwo piadom nso ebe woe na Leslie Poku David Osebonsu Poku Justicia Poku afi Victoria Natalie Poku wenum ne ma eno nso odomo nana adwo piadom ena afi edura weni yenum ena we eye nan mamenkan nana owura nana ebise Poku baako owura yere Victoria Poku abrakwa mienu Dr. owura yere Peggy Poku amwako hene miensa Gift Poku ebisei na menfa ne krensie enan ena nana osei kofo Poku ono eno ne Augustine awoye enum ena piadom nso eye nan say emma no eye enkono
a enye asemketra na na ya ade ka baako na nko de ne bedu dwan e wo hono afei ohene ena nkakra ye de ne ekodo okọ na amamre ne amane se fata no wakọ na wakọ abusua yenya mokwa yemfa munsia no mo yewuramuo na wakọ na wakọhwe emu no na amamre ne amane se fata no waye no ye de ho nsem atoaso edi amamo
Abusia meditu dwa me kan se enne no edure libre wohene nisio wa wohene kafra isuo hine no ipa super hine no osese nka nisio te se poa kene mkudu su ama ne dai nanso wohene aya amana broso kafra asam na ya wagituo amrani amani besu kotoko hene no pia obinya sabia obeyibi nanso abobia peso do sadia wosua preku nanso so obeto preku na nkasa no de wonto no na wadika ewu na preku ho tanse won de sadia no eyo obo ade na de hye nsem sana sante kotoko sante akunya na etie so obesua sante a unu sante no na wagu tanse sante ede na akunya no efriso ena ebaye amamre ni amane yira ekutwa egu ewo hono no sedu no enwu se wonde ne dom omonso ndem ni sedu de yira odi ka kadada sedu a chema kra no mfa ne ti anya chema aye krado so odi nti beje a chema edi ama yira enne ni nesisi fom tim pabo akura bi nse no ena odi enam ha odi bo yira ho ebai abusia enti afei na wohene eko na wakwa akotenase ewo arehomu a enya asemketo a so kono akotenase na afei eninti ne atwetwura wonmo abadwumadi ase no wonum nyina wonmo ko na afei womo ekokochia no emaako nti amanhene no mbeko ahema no mbeko chidomfo no enso beko afei amanyofo no omu nyina obia beko na enche sefata no omo de akoma yewura no omo ne nedi nkoma panzi yesu kura yegahim nti enye se libra benti no yewura enye enchia okwa akotenase na afei no amamre kwa so enchia no ahyase
yewra enya atrase nti aha ena nchia no so ehhyase wo mo ba yina manfo amai ne chidom awo mo hye dato mo nsa frɛ wo obi a benya kwanya na wako chia nde wo so de nsa koto nsem be to be kwapoto ye wo se wo gina anim ntenten so bɔ mu ase ebebo ne mu ase ɛwa ti sa pepepe ne ehu se ɛkɔsi won se ya ne wura no ama ne nsa so sa pepe enyu obi a ena wo so timi nya kwan ɛde ne nsa na ɛsɛ nka ne nsa no ko bebre wo nwie ne obi a ba no ama ne nsa so de ebida enti obi wo no a ogina kyiri na bɔ mu ase na de ne die sefata na wo de ama no sa pepepe ena ɛkɔso
abusua sɛ de mekan no yɛ ɔte dwota akonnwa so ase bi osi bu nso mampɔ hene no ɛna wabɛkyia ne wura fɛfɛfɛfɛfɛfɛ nti saa ɛna aman hene nyinaa ɛbɛtoatoa so na wabɛkyia abusua fie pri man hene no professor Ochem Amponsa professor Ochem Aboagye mo fa nkyem na nanom professor Ochem Aboagye abebiu no ono ena ochia e wo no fie pri man hene be ma tenten gram opa wona wabechia sisia enti abrenyase ehene ena afei wo hene ba echa apanyini no ena yura echa wo mo ewo honom no enti abrenyase awi wo hene ba echa apanyini ebeba no so aba abechia sɛ de ye kan saa ena mo mba obi a wɔsɛfata wɔso timiko na wɔkɔkyia de obi a timiko sɛ bi ekɔkɔkyia emani ai abjafo enti afina amanifo chi new patriotic party amanifo for fire general na ko DFP wonu nyina
Abusua no enti amanyofo no eguso a wono mo chia saa me hu sem mampanyin dada ajo na jikumkufo wono ne nia adokufo wono mo so edi santini mu a enche wono beba na ma be chia yura
Abusia afe na do the new force so chada na kwa me bedi akon aka chada ono eno no na said ye michire mu chemo ena de nyasem keto akra o che navy captain na waduru ha wo ba bechia o yewura fefefe no Sit down. Asanteman bet see me copy am nyale. Nyale time me say na go so me call. Da Asanteman bet see me nyare. Aduane kwa me fa me san tum. Me say ye kwada. Komun kume. Afei ena Edri Ghana Mampenyi Nana Adodankwa Ekufu Ado, His Excellency the President of the Republic of Ghana Omoba na Omaba Bechia we eyikumase meye Yewura Sampan wona edika acheya anadomu enso eba no mabechia abia Chief of Staff Fema Osei Opare Mame no na watch TVC ya Mampenyi na nkasa ena waduru ha wadensa atonsa yam ache Yewura No features.
Asanteman, Otumfuo Asanteman, Wakasani. And then and I'm looking on for and you're now you're not saying, say, you're one about when you like them coming here. So, tell them you have a body. Now I ask them to say, you're not you are so long. I can't watch it. Say, I said, this is kind of come back here. Thank you, you're not watching the same body. That's who is guy here, you know. There's a yes. And the other side, I'm going to say, yes, I'm not doing it. And I'm going to say, but to you, you would never end so. I'm not your counsel, you will tell me how many send a fata. When you're not your counsel, fair friend from Mano. I do the Eura, or who are going to be a say, as I saw that from you, I say, what you mean, come and shine here, and can see American Mamma Mania, or no answer, or 2 to 9 or half, or not going to be any. Amani send fata, you are saying now, Nyansapo Mano. I do the Appiah. You are sister who went to inform man and now to go for. We see, went to if I come home, as I said, woman, and a half of woman, you have placed a program. You are saying, send the man why so when we are here. Now, come to share when he wants to film. Say, oh, we have to show you. Anything you have to share. You may feel one friend to this I'm not just my black I'm from Nigeria to open or my son was sending to come to a year as a super major. And I make a you will see, send the money. This is a food. Maybe I saw you know, that's the young we are saying for this one. For one, I'm from Nigeria. Well, come over, I'm sending that what's the song? The little two minutes, Lula. Not the and this happening, you can go down and give up. Let you ever come from Asanteman, walk us on you and no, that's how they now. Who was the family? Now, just that one beyond what I saw in fact, as I take the money in film now. And tell me, and then I'm to the 4 years. A man and I so one and then now, the 2 for that and then now you buy. Now you must say, now you must say, and you never buy a choice. And I'm to go for a problem. That I was share. Why you might have been in the film? One should go in the father. Why you might have been in the film? One should go in the father. And I'm shy and also father. Now you might have one another you come from the Gata. What you can do is that you are so poor. What's the name of the Father? Now you might say, and then you come in and why you did the food. Now you might say, what you are doing is the food. Abusia na ese aha ena ye di dwumadi ni nyina ye di esi ebra santene ama ne muso
na ochiachia ne wuranom na brempon ekuni ene awowa wonom eba yedi na esese bia kusa bia kroto na wie ya eno no nti Nyansapo yenso yedi musi na yato aso nya ene kitchen edamofro ebese di ehia bi midi enye busu apani owusu edumi yamamo nyina mo ene tia yamamo ahenewa Preko enim sebe odwampupu bi esi kroni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi. Duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi. Tontonte ye no sa na ye fa. Nyansapo. Abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa. Oda woro mountuma ye fe ni din de sayin. Ni din do Obama. Akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam. The family honhon hia na America sa. Sabe ka ya